Obani Berima wontimi nwo. Me kanfo Tahrid Naturopathic Clinic adodo na efreye. Madam Katri Clinic di amao. Madam Katri Clinic enam homeopathy naturopathy subetu ya nyina efri ho. Yene kofa bae de Madam Katri tonic ebe dwaman so. Eboa siesie ni pedua no ni titiw ede ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie. Sa wono Madam Katri tonica eboa ema woni pedua no enyini yie na aboa ma won fichiko so aye kama. Ye won fidie wa waso ye de ebe dwaman so ye de hwehwe ni pedua ni mu eyi yarwa hodo ahintani nyina edi. Katri Clinic ewo Kumase Asante Mantembu edi ne yewo. Madam Katri Clinic yarwe nyina last stop. FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye. Kumawu TV aba Amansane yena yedi. Kumawu TV aba Amansane yena yedi. Sini papa be na upe bi ahwe Amansane winya no baby ya. Kumawu TV Amansane yena yedi. Kumawood TV, Amansane, yena yedimu. Right, yama yadefo akwa babiem. Sani o mai yenim no. Say dum so. Say yesiesie emfidie mu. Say eden yo, but ni nyina no. Yenim say dum so. Ebremu na yedru no. Na abenu du say na kania fo jo mu kania. Na afina ye tutu na afi ya be kania. Eventually, Edia to Jumadiano Esso. Okay, enti Ebenason, Senena, Ibuswana, Yedin Common Econom. Dr. Daniel, will free Madam Katrin Clinic, and Yedeno 80 and Common Edia Fire Commodemo. Na ye share Tipaye headache, and your ma, and Namswa Eba, Nana Yabisa say, headache no a yarie, and now say a yarie. Dr. Miatia says, Tipaye and yarie, Nemum a yarie symptoms. And the man you who say, Tipaye area, Tipaye area. It is a who fear now hey. Now why be all said Tipaye area, Mr. Manning say area, not a yabi, and Munsun swan in Frama, and the bebo am I in your such Tipaye noir. The friend headache nice, who say, area, Doctor any in common. Now what's that say, Yama who are, and when I'm so am I in your such Tipaye. I just say, Obas or booty. Now what you tell me, amount to use of tin cry or ya. A top down swap, and one would walk and ma with a chimney, Bramako salon, and also be a wa and Tipaye Ebremo, and on my yedi whom comma, can you know Eddie Ebonedy? Now, Doctor White, over transfer home, Eddie, my dog. Your minion, and he said an American, Mano or Munyavotre, Nkuma Hodono, a dorsum, sir. One here now a door, how be brave and a bro. You hear about way out down for you, screen is now only say, was son of quality, son of quality. That's a heading pa. So, how you wear your hair now? It can take a toll to your hair. Okay. It is say, one here a door, how can say part of the it's a mama ribbons name. Send the obese attitude, ponytail, won't say, will be a so pony ding. When the moment I got say, himself or boy life. Now, sweaty no, it is so bonny and a development. It's my resenia, you see it. I feel be to say, perfumes are hot. Perfumes, perfumes are I use to a degree and time, a degree are more to them, and also it's humidity by a brayer, papa. Until here or buy our that screen is here. And say, or the beer good entire body. I feel, or the beer good not switching. Switching is a sanity. So, inti adibia ne smell na no dino. And so a bit me headache abel. And I say, Unya, odosa, and also an ordina bad odors. Remember the Unzen can be a day, and also it to me a day, Tipaye. Ebapa nti yenhye so yeni aye perfumes ahodo bebebe no ma yenhwe nie etumi ma onya sa migraines nti se wo hwe se na yesi church ade no ma aye courses na aye ka ho asem
nneɛma a woyɛ a ɛbɛmo wɔ ɛde saa tipaeɛ no na migraine no ɛbɛbrɛ ɛna yɛka ho asɛm nti yɛaka hair no ɛna yɛaka perfumes no ɛnso deɛ afei deɛ ɛtɔ so bio bibi te sɛ yɛaka nsuo nso ɛdeɛ very good so one time nsuo so a ɛbɛno so bɛtumi de tipaeɛ ɛde abrɛ ɛno so bɛtumi de tipaeɛ afei sɛ obi yɛ exercise ɛma ne boro so bebree a exercise ɛyɛ very good sɛ wohwɛ the 8 laws of health apɔmuden mmara nwɔtwe no a exercise ɛka ho bi nanso yɛnyɛ exercise ne bebree ɛma ne mboro so nti sɛ wobɛyɛ exercise koraa no a nea wokan na apɛn te sɛ da bia doctor for mutu yɛ fo sɛ da bia nipa wo hɔ a ɛsɛ sɛ woma apɔmutenetene ehia wo sɛ woyɛ exercise bebree na exercise no so sɛ woyɛ ɛma ne boro so a ɔkɔfa ebi te sɛ tipaeɛ ɛde brɛ wo ebi tumi de abrɛ wo because what stress on ni pedua no too much sanity nti sɛ obi ka kyerɛ sɛ yɛ exercise a hwɛ wo age a wowɔ okay nti sɛ mi sɛ woba na me ka kyerɛ sɛ yɛ exercise tɛtini wapo ma mehwɛ wo age a wowɔ na afei mahu sɛ wo age no nti wobɛtumi ayɛ exercise for 15 minutes ɛno nso koraa no type of exercise na ɛyɛ sɛ mekyerɛ wo so ɛnyɛ exercise biara na obi a wanya 40 years ɛbɛtumi ayɛ ɛna deɛ wadi 70 years obi adi 90 years ɔyɛ exercise na yɛwɔ type of exercise a 90 years no obɛtumi ayɛ nti sɛ woyɛ exercise ne ma ne boro so a ɛno nso ɛtumi ɛde tipaeɛ ne ba na yɛwɔ adeɛ a yɛfrɛ ne sɛ referred pains so referred pains baabi a wote pain biara no ɛnyɛ sɛ ɛhɔ na ɛyɛ wo ya ɛma pa ɛnyɛ sɛ ɛhɔ na ate kyema yes ɛnyɛ sɛ ɛhɔ na ate kyema na organs bi ɛho bɛte kyema wɔ nipadua mu biara no refer pains ne ba nipadua no akɔ a ne mu baabi nti mefa ne sɛ bi a oliver na asɛ a wobɛhu sɛ onsa left o arm no wobɛhu sɛ ɛhɔ nyinaa yɛ dɛ ɛyɛ wo ya ɛne w'akyi wobɛhu sɛ ɛyɛ wo ya yes ɛno nkyerɛ sɛ ɛyɛ hɔ na ɛyɛ wo ya kɛkɛ ɛba saa wobɛtɔ fatwi kɛkɛ ne ɔntimi sa ahodoɔ yes wobɛnom a ɛkɔ na aba ɛno kyerɛ sɛ ɛyɛ o internal organs ne baabi na ɛho atete nti sɛdeɛ na meka sɛ wo schools ne problem ba ho a wanhwɛ a ɔbɛtɛ anya headache sɛ bi a ɛyɛ cluster headache ɛna migraines no sɛ yɛkɔ secondary headaches na ɛwɔ mu ahodoɔ bebree ne nyinaa yɛbɛkyerɛkyerɛ mu na onipa biara tumi ate asɛ kama nti sɛdeɛ yɛkan yɛnhwɛ ne saa na ɛmmoa yɛ kama afei deɛ ɛtɔ so bio no yɛaka smell no ɛho asɛm ɛna yɛaka bad odors no ne nyinaa yɛaka ho asɛm nti yɛnhwɛ ne yie headache ɛyɛ adeɛ a sɛdeɛ meka no ɛnyɛ yadeɛ nti ɛyɛ a moma yɛsusu ntɔnduro no bɔnten right tɔtotɔ hu sɛ ne tie ne yaa na wakɔ akɔtɔ aduro nti na yɛsɛ madam Katrina so ɛyɛ no ɛhɔ yɛ ayaresabea bi a ɛsɛ nka hɔ na onipa biara ba na ɔbɛgye na ayaresa ɛsiane sɛ wobaeɛ a woka a woha wo no yɛmfiti prɛko pɛ nkɔfa aduro mfa ma wo sɛ no ho da yɛnya ntoboaseɛ feefew yɛdo so ɛhwɛ ɔhaw no baabi a ɛfiri ba na yɛama wo ho aduro nti kɔfɔ pii wɔ hɔ a ɔmo nam headache mu a ɔmo agye atom sɛ ɛyɛ tiyadeɛ ɛna abɛtena wɔn so saa nkɔfɔ ne nyinaa no nyame yɛ adom a ɔkyena yɛtena ase efi ada de ya na yɛ pɔntɛ obiara mfa ne ti paeɛ na ɔsɛ yɛ yadeɛ no o deɛ uti na ayɛ o ya for bɛɛ 10 years ɛbaa na ɛkɔ no papa madam Katrina so yɛ na ɛbɛboa wo ɛyi saa ha wo nyinaa ɛde afiri hɔ ama wo nso wadi adanse ama nipa nyinaa hu sɛ afei deɛ saa ti yadeɛ na ɔsɛ yɛ yadeɛ na abɛtena wo so ɛkɔ yɛka ne sɛ ɛnyɛ ti yadeɛ nkwa na yɛka ho yɛhwɛ ho yadeɛ wɔ yɛaso yɛ ne mu yɛhwɛ yare ahodoɔ pii na ne deɛ tipaeɛ ɛho asɛm ɛna yɛka nti moma yɛnhyɛ ne nso mpɛm pii no aya na yɛdidie ɛne yɛnom so ɛtumi ma yɛnya tipaeɛ paa yɛdidie ɛne yɛnom no ɛtumi ma yɛnya tipaeɛ yɛwɔ nnuane ahodoɔ pii wɔ hɔ a yɛfrɛ ne sɛ biribi te sɛ caffeinated beverages ɛne drinks a yɛnonom no cafe ɛma yɛ tipaeɛ pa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  nanso ɛnɛ wohwɛ drinks a abadwa so a
dodo na caffeine no na ewo nti energy drinks ahodo and ye mob sanity sa ene obeti we wa ha we ye adwuma owu nom ya betimi agina na so betimi ayesei na enifa guso na ye no caffeinated beverage bia obeteki editi pie ebro na ade ne be ba enhyase e day one na onom ye na obi o ha onom the first time na obi nya tipae no obi so o ha on say immune system no obi anko ne de sa ebia me no onom madam Catherine Modeduro ebia e how bi waduro no ndi say ni me no ya ebia menya me how nsusu anso no menya ebia wo so obenom anoma nsusu anso no won say nyanka eno nche say onsanka onsa de ebeka nemum eyenka krakra they say a little drop of water make a mighty ocean kakra nso ne eso kakra sope sa se to aso a obi se afi ayema nti kakra na ade na eba nti caffeine na ya ye ho a ye nom the way I see consuming caffeine enyagro abrofo no kra consuming it say first na abrofo na na pesa because of omo weather yeah hwe weather ya ye wo mu shi ene say o take am na uni esia obesi form na ohun fifire chen ye wakoje adopa na wodo areho nanso ye hwe nuane a ye die ne de ye nom no eyi eno na de sa haw no enyina ebreye nti caffeine ade a ebe how break ye ma ye tayenya tipaye pa nti mo ma ye hwe ne ye ya hwe ne ye dia ene na ye ti nkomo ade afatipaye enye ma ho kwa nam so ma tipaye abetena ye so a ene obi asori a no tipaye me yare nyina ye tipaye misrew e ma ne nkonko ya o tipaye no e yare se ne doctor aka no enye yare ne mum e yare bi hu from makakra e na ebo e ma hunya se tipaye se ne be ya wo be hunu se ni pedua no etimi afa na ntima pa edi efra the senti e na ye kan kire wo se wo de ene se wo de abribia koso na ma wafide no ena kuma TV na apomuden komo a ye di no wonso watimi anya chefa wo amabibia so etimi akọ kama enti doc ye di komo yi ya hwe enyama enam so ma tipaye ne ba yes na ebede na obi so etimi anya apomuden e da fa tipaye yo me da say tipaye no ekwan ya fa so bad enka yimi ekura e do so pa na minim say e bre sem ne e be sa so na otanya sa tipaye ahodo na meka ebia na eyo how bi na eba woni pedwan isan say e man say so munya omomenses kwa na eno so etimi amonya tipaye due to bit say hormonal fluctuations betimi amonya tipaye obi ta efa nioma birth control pills ni bia eno so ebetimi amonya tipaye pa nti sa tipaye se wunya bia ekwan abefa so a obede o efi ho ni say ko ayare sabia na kona complain the doctor say media ni mitipae na ba say na ye me ebi a mitifan edwame a ebi nso a uti na eye wo ba bia specific area bia ohu se dwawo chechemu che doctor say na yetie na yemfa infidi ehwehwem na yehu se ebi a onipadua ne ba bi na etechema na a refer sa pain no e de aba ho no na mfisa oye ne sa eno ene best na oye a bebo ama yenya solution to your problem ndi say anya ne sa ne se ba na se kototo aduro bi akeke na ya no mo eno de ebekoso atena ho hawo but say wa unim say me sorry here ifra no pa ebisi sabe me no munsuo ena wuti ya oya de a eno de ko no munsuo na ho beto what you say yes na ho beto ala unim say bia o tai taking in caffeinated drinks ne beverages ahodo na wo no ma wo modern say obeti so na wo te so a enya duro bia na abenu wo ho beto nti na meka say nya ade bia na ye ha ye ho ko say ye kopɛ dura no ne mum tinioma a wo ye no so ne ma ho nti say unim say e stress a susubre ti wujumadi a wudie ni bi so na home nkofo pi o ha omo ko adwuma nipadua ne ka che omo se ene de mabre
wa bube anoma ntu a we dey obuada anu nti anoma no so dodo na etu na omakote ato wadwuma nti tipae no koso aba e bia na wo de na hypertension na aye o nti brow pressure na ekosoro na ti uti na edwawo ka nti mostly na omo ba hospital na omo hypertension no omo ta complaining headache pa mitia me ya na ebia na ye o blood pressure no na ekosoro nti se o hwe sa na omo we nyina na unim se ebia wadidi ye kama unso no ye kama unteki in caffeine bebra na ye se obo modern o twa bra madam Catherine aso na ye nhwew o de oba ye wo mfidie sonko a ye de ehwe nipadua no ya de bia efi wutiri so besi unanse ehyem no ebeyi na pie nti se hu se wuti na ya de we na de ba afidie na ba sa ma ho aduro na ya sa kire onuane a nua obedi na etunya bo na chese madam Catherine clinic aso ye na esese ukọ na etumi ebwa na unim se dwuma bi asase no ye ne emiaba Florence na shase Florence nyako ono na ene na shase enu nti no ye besane na kọ ye madam Catherine aso ye na ene ya hwe fon fan che pa na nka o se nka etumi ebie phone lines no na nka utumi efre na uba dwuma bi so na nso so unya dia ubetumi abaso mfa che pa ye pregnant na ye bemma wakwanya na watimi afre ensembise bia wo na opeso bisa madam Catherine fo no watimi abisa the senti na ene esese ukomoden na wode ukosoa na mo afie no edaha na dwumade no ekọ no se wantimi anya akwanya na watimi afre ede asi omo number no so na ensembise bia wo opeso bisa bia no watimi abisa ye bre no ko enam se kania no ebo na di kakra ne ti no ye ma madam Florence akwanya na enne dwumadi ahodo a omudi wo madam Catherine clinic no wasa bobo so bi ama ye hu se yare ahodo a omusanie enti se wo haw bi na opese utu ho na mo a na odi wani ahye madam Catherine clinic na omo atumi agbaw enti ye ko madam Florence wo na oni ye di nkomo e di afa nyema ahodo a madam Catherine fo eye no madam Florence Pini abema enti fayensa ko madam Catherine clinic dim na ye nhwe mutumadi ahodo a odie ene omo a ese fata na eya se omo ba madam Catherine clinic Madam Catherine clinic ye bie ya pono ato ho ama obi bia se wo ya akwala se wo ya abaya ababu ana wo ye openi na wo fie no konani wo de oba madam Catherine ase ya akwanya wo ho se ye behwew ama wo ho ato ne senti ya wie bia he ni pedua ni bia nso ye ho adwuma e wo madam Catherine aseye se de menua be ma Daniel e kasa no ka se ebi wo no ma na ye hypertension e na akofeti ade no e de abrewo eti se wo utiye wo ya enye se aka se enye ya wie ni nti wo de tena se na wanu mu wo di ka kire mi ya na enipa ye kira ade ma obi a wo se de wo site ase efa o so o yes mi de ndi eti ade keke enti mi ntu a ebeko e bia na wo pressure e na akofeti ade no aba se ya hwe ama pressure na mfi wo no ma ti ade no so enti mi mfi wo eni to ka se anoma entu a wo gina ho nanso e bia wo bebu ada no na nka eye che se obekọ akote ahwe eti wo de ye ni se obe madam Catherine aseye na ya hwe pressure no ama na wuti no efri ho diabetes aye wankra etindi pasto obi ama ekurokura etu obi ama okọ nipa mu na ofere wo de be madam Catherine aseye ye behwe ama bibia aye kama e de ama wo se mi di ka cheche madam Catherine tonic ni se eye awo na wo pe na wachinia emfie bebrem ebe nyame bo na me kwan next week ye be chire awo ne ewo nsensem eti ye de brush so se awo na wo pe na wachina koduru baabi na wabe mabuo unu e ma on de omra madam Catherine na omama ye mfa ne mfem fidi ahudu ni hu ade kra esi awo ne ho kwan na ye ma na duro nyame pa obenya bi on se first no na se oba enwa e di ni nyina abo subo ni nyina abo oba no madam Catherine aso ya ma ye hu se enne emema no bebre enwo yes bebre enwo eti enu anu mema na mama ye de subo bo mo yere mo no mo de ye ne se bra madam Catherine wo de e ma na hawo se bi akoye test bi no wahu se ye wa na waka wano atum se wo mpese obeka na wo de ahye ho enkoye mo bi mfanyin sen e mehyew na e kira akoye die na akonya problem bo modern se obo madam Catherine aso
na wo ye be ma ne se wo nkwamwa ni mpona e ho atechima ye be ma wunnuane a wo bedi ye be kyerɛkyerɛw e kwan a wo be fa so a mo ane be ye ka meka low sperm count for no ye be boa wo ama sperm na ye kama na wo so etimi ne wo yere anyinsan e mentana sidin emfa enhye wo yere e ma ade no enche bebre e ma ne ko fa awaregyaye emma enne de madam Katrina da Roma saa de ne ebi ni wo eti awo pa de wo de so madam Katrina say o ba ye be hwew ama wo ho ato ye na yare bi se malaria ne typhoid de madam Katrina for ye ndanka on de yare bi symptoms yare bi symptoms yare ketua bi we ase eti ne ye ntanka ho asem no eti bi wa ko ba bi aka typhoid ho asem a kyerɛw ama na ye huhuhu eda wo so eti de wa ye ne se o me de me yare yi de typhoid yi makoa de bi bra mo ye ma wa duro ne entenete emfama na bibia enye kama emfama isa nse se wutie mu a obi a odi madam Katrina ho adanse obi a no aka se minua eho ne yare nyina akoso so ye yare nyina last stop enye bibia se ye wonupa ewo ho na ansa na obenye nupa na wo doctor fo akuku dam a o mo so tie adwuma na se madam Katrina ewo saa ne meni nyina ebi ewo ho de wo mfidie ene nneoma agodo edi hwehwe ni paduam ehu bebe yare na akosie baby a ehintare ye be ye pie obi o hodma wo chinchini bebre eso yare pe ha no na minua be ma ye modi nkyere no but madam Katrina ye kyerɛwo ye tu yade di kyerɛwo ye tu ase ama no wo mu se ampa me call ye no menya ayaresa eti wo de ne se ye number no ene nam screen no wo de fa ne frɛ ye o frɛ ye pe ye no be di nsawoso na bibia aye kama ye wo kuma se buadi he ya ye ni akyiri kuma se buadi ne ye wo wo de wo fa number na wo frɛ ya e wo mu kuma se de wo ko Roman Hela ndenya ka wo wo se ko madam Katrina fo no ye besti ye signboard mo se madam Katrina se fefeke se atoto ene dia ho e se hu ya no se aha madam Katrina fo na wa ba no e bibie no ka madam Katrina ne da ye signboard ne so akraka mo picture we madam Katrina fo mo picture we ada wa che eye titi picture no a ye hu mu a eno ana de so e wo I said ye kan say ye aduro no ye tete ho de na se saye bia me se de be ya wo be hu se e to madam Katrina no eno ana ye ka ho ase ntina de da so na e na e da ho ye na sin na ono ana da ho ye nsisen mo kra etu be gru na sa madam Katrina kaka we na da ye signboard ne so na wa fa so na wa ba kana na mo wonum bi pa na me ye young guy no na me te madam Katrina ka na ba was madam Katrina ye madam Katrina ma obiara madam Katrina emoja duro papa madam Katrina ye sister wunya tia on say edupa no wa bedru it is still no ewo ho ye nsesa no eno a na manfo guso mu di adanse ya na ebi na me kan say car no na ya stop nti enu so to bi madam Katrina ebi wo mu sa na yare bia so de madam Katrina clinic e behwe e de ama wo say ye wani ne hawo say wo madam Katrina clinic na won ko be bia o ma o manya yare sa de me ka say me di adanse a chesa da age e be boye na ka me ba Dr. Daniel Hokra be bi sha de say mate say ani so de mo ya tatape pa say obi say owo ani hu hawo say yare glaucoma nti ene wo mu na de bia yes ono a sabi ya hu na nifra ebe to le glaucoma nti no ene yare ababeto no kwen mama ene odesani hu na de bia adan ya o say yare bi ye fa glaucoma eno nti ama ene mani no mi hu na de bia ene obi ni so ayi bisi ohun Yesu osi yewusu o je say enyema bi se dan koye woni bedie obi kura ti hu David osi David ya say enyema koye enti Dr. Daniel David ni David na je say enkrofo anyani hu hawo eno so mate se moye ho dum pa tatare e wo madam Katrina kale aso ye ho no crap se na o kan krofo a nyame na madam Katrina for so ati wo mani wa asase su no kase ye kan DJ be fa ye ni so mate se nipa be se mpema henu adanse ye nko nipa be se mpema henu ko madam Katrina so ya yes omo mu ti adanse ye abo ena me kase ye kan a untumi e be fa ye ni so izan se eni yare we ya pa sa ya change bibia na ehun so ana me tai kase se wi atemu de free ho a
adanya me baba be bua ten e wa asase uyi firi ho a de ehu pa bi mu ye yare na yare edi kan pa ye ni ade on si a ye ti a mudum light so so ye am kam cho se nka beto fo odo na be pim bibi sa onipa wani ene wo kane ndi se kane edumu a oni ene wo kane na se wo kane edumu areho by nyonyam kanyankopon se obi a odi nani ade e beba madam Katrin bia na me adom yetimi boa se yen fa se kan enkan ko ade a se yen fa se kan nya operation woni ni so a yes obese ku ade nyame adom obehu ade ahonom se oba na ode oni ba na se yehwe na yentumi hwe wa we ka cho se yentumi hwe na madam Katrin ka cho se woni yentumi hwe na che se obi ani asase so a obetimi ahwe woni na ma obehwe woni na ma enu nti ye je hudi esan se ye nim dia ye enu nti se wani hawo nkwa dia hawo nkoni namba bia o de bra e be bo kama ene emema pi abo adabrejo ne wo kasei empaso agudie ne ne oma hodo bi nti be manam ka kwan mu a ka bono so abe pin sa ene se bia oniska woni pocket o sika obi woni bibidi nanso esan se anadwo oguni hu animu ase ontumi anye se de bema ese woye na ana se de ana mekan obi kire se bra madam Katrin aso ya o ese ope bibi sika bi na ode hye ne nsem esan se wabo awo bema bia mekan se we experience bibi a friend se ED erectile dysfunction bomodin aso bra madam Katrin aso sa ED eba bon kaya ebia at first no na utimi ene o ma ne ye yi watimi utimi di magura ne ebo abaso di wo be hwe way back to SHS na utimi pim oba be ekwan memba nse eche wana wani na chi ni ade 2 seconds ene 2 seconds na waji 1 minute man 2 minutes man areho sem ni nyina ye enuane ayedi ene ne oma bi ayi no ena me fa ne se eyare bi a ye menka ne se yakoje de ama ye ho bi ti se obi o ye hypertensive na obi o ye diabetic o ye de ya obema no na ho de be kofo enu nti ha ho nko number bi a nko tutubro hwe obi age card ne mema esem ho wage card be de ho card a wage nkwan otimi di eto half plot nanso wonya hu hwe age se wanti se aha ebo dawu obeko nanso sidan kanya me se oba madam Katrin a ebe solve sa problem ni na e de ama enu nti o how be e wo so bra ye be je oni ahwe ye nsem senia oya de ni tie bia ye be je ayo kama nti bema wa ba dabrejo emfata bema kra isan se ema wanim gu ase o respect no eba form papa oba kasa ho anyhow senia ope no be kasa ye serve o aduane kra na obekọ no ade na ye de aduane ni gu mu ni ti nko ase nko there is a respect bi ani abusia bribe na ye mo awo sa afan no so yare bi ayehwe na mum bema de me hye da ato nsa afro oba wonte de bra madam Katrin ahye ye mo ate de mama nche enipa nyina aduru me che obi aduru free e o kasa fu ni so sanity oyo oba na wonte da on the last time na me ka ataju ho asem oyo bema na wo so wabo adabruja o de pa ataju oyo oba nso pa ataju ko na e wadi bia your friend say date oko mo motunton fruit ni wa o so pe date o de fa ataju no ne fa date ni blended anopa bia anum bi enwumre bia anum bi me say oyo oba o na oba fe okunu say o me yankodi agro see na say doc ni won kan ye oba ene bema na tinka ateko kra enti oba no ne kon no ne kunu no ne wo dem debi sana bema so kon no ne yire no wo dem enti ne ko ko sini say obi ada bed sa we ani hwa ha na we ani hwa
ati kan ni wontra a problem but so what all part in kind of back no yes and ya chiro so ko part again me say oye na within 3 days wo ho anya wo da ama wo ye be ma na wanti be nya na aso so ancha na ye say de make de ka nya na nya no pe yidim de ye ka enti we de free na enti e man me ma ma take atiko and I'm saying so member some betimi SCP asita doctor what you do free enti me free akoya me kopebi ai o de ni dina so cry yeah still na yeah dina so me koya yes sanity me ba koya yeah so yeah enti also koya de na yeah okay doc you better surprise and one my additional be pray am you who say tipaya hodoa e bani masoro hodoa mu a lifestyle happy the pa o ni bedem ni so ran nura o ni na ni kwa se kenu se no na enti pa no e ba na nya yare bi but yare bi hu sunsanso ana ama onya sa pa ye no enti no ni nya se e be ya hwe yi na ye no mu basa na e be ni bedem na be ma bi se o ntimi na yere na obekwa akoto aduro bi na aduro na obenom na tipaye de be ma no kra no enya agro ti memma bi tie program o mo abedi adanse o mo ta to bo obeta no nkofo be complain obanom da ya aduma no all right na we ti be be down no ya ya o ya no na de na be bo ana se be ha ti sana mani na aka mami ko Madam Florence we na Madam Florence mo dia no ni on fa ye mi na ye bi bia no aha doc o say and because of your problem in our hanti amaya ntumi lesson ye ntimi emuramu paaye na me adoma next week in ye betwa okay na me adoma next week in ye betwa Madam Florence ni abema what dia ko Madam Catherine de papa na why adie send your dia to Madam Catherine here na me dim se obi hwe ye sabre ya na opeso otu anamon e bia na ofiri nkran ofiri baby no oba e bia na how be pa opeso ba Madam Catherine so ye na mohwe na ono so da pomode etimi bi pay e fa man e de manwa e fa e na sese wonko mo branches ni bi wo other places ana say e kuma say e na dipa no faka na womra na pomode na timi bi pay amano ana say mo branches ni bi wo baby ana so bi ba kuma say so e fa e na sese wo ba ni nyina no na wa me Amiwa me da say Madam Catherine asuyeye ye wo kuma se nko a sa brei de ye wo kuma se nko a mrepem no ye bi ka ho a ye de beto etiefo anim so bi she baabi na o se o Madam Catherine clinic bi apart from kuma se de no a oboa aha ye wo kuma se nko na ye wo buadi emina buadi tech buadi ayo so wo kuma se a wo be ko Roman Hill wo se ope ka na eko buadi de na Madam Catherine no nyame pa driver no obesi wo ye ho pepepepe se wo fi nkran kwa so na eba obesi wo buadi junction wo si buadi junction wo na taxi lodu ho no wo so ko Madam Catherine fo no o mudu be ba pepepe se wo wo atonsu ene ne mpatemo a high school junction buadi ka wo fra wo so ko Madam Catherine fo no e wo Madam Catherine e wo kuma se buadi emena buadi sana bebre e frɛ no sa e ho na Madam Catherine e wo your number no so e wo screen na ni 0278 626262 number na de papa your number na de 0278 626262 so first our number ya bibibia e fa Madam Catherine tonic ho ene Madam Catherine clinic ho no so wo hwehwe a won sabeka ye be fa ni ene wadi nkomo fefe okay so wo hwe ye sabre na mpempi no unim se dwumadie no ye bie phone lines ye mo akwanya ama won so frɛ na waba dwumadie so na won so wo de kakra wo no watumi e dia ba won se bisa bi e bia na yare bi hawo wo person ka wo bisa doctor na o ma ho akwankyerɛ na so unya sa akwanya no enne wantumi anya akwanya ama dwumadie so na yesra wo se wo person oba dwumadie so na wantumi ama numbers na at that screen so no Madam Catherine phone number obetimi afrɛ at any particular time bia opesa wo frɛ dem mo sɛ no so sɛ nipa na wo frɛ esi no so enti no anadwo bɛyɛ sɛ duba akonkɔ de enya de wo frɛ na obetumi anya no enti ye pon program no apɛ empanifo no doctors empanifo e wo ha yi omo na omo kura phone no enti bia sa bere wo frɛ obi amfae me ba chɔw dwumadie ba wie no apɛ obetumi afrɛ
ensem bi se bi a wo person man penifo asote na obisa no doctor wa haide obeyi anom e dia ma wo enti wo ensem bi se bi e fa o yare a e ha wo a me ba to friend number no ada screen so no na penifo e be to so ye beda Madam Florence Nyako and now Doctor Wache Daniel Wache anso ase papa say and then get to sa from amapa na omoni e ba be din komo e dia fa ya komodin sense ni ba bia no ti bia se a ma won kwa mo e yam na ye na empanifo so a omo aso ya sene e me di dwumadi etimi de brewa e ye Madam Catherine Clinic for ye na omo ase e nuro no de e wudwa so any pharmaceutical shop be e wo memu no okwa onsa e betumi akadi opa ne ogina camera na chi e ma ye enanwure ya e ye nua Kobe Frank duro na afre no kai wachi ono e de gina camera na chi e de e ma ye abrabo no wan kai wachi a enema pi ntia ya kai wachi afi okọ engine room wo no a ye nua ba Loretta e na afi Augustina VTR and MCR almost so e boa e support e PM papa e ye Ontwi Nozo 1 producer ba ko pe e ye Queen AJ o producer ba ko na Ontwi bo wan o producer ba ko ne nyina aka ho original Sam Jacobs director 1 wono e na boa e tutu nyema e ma yetimi di dwumadi etimi e de ebremo Kristo ya dom na ode yenkwa e che ya Kofi adai mununkum do na from DJ Lofty the best sign Asia e wakasa for so next week 7 to 8 p.m. En yaro ahodo ben e na agi ni padua no aboso yare bi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo Tahwid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw e de ma emma wonoma wo fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa e ma woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yaro ahodo ahintanyi nyina edi Catherine Clinic e wo Kumase Asante Mantembu adi ne wo Madam Catherine Clinic yare nyina last stop FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Kumawood TV aba amansane yena yedi Kumawood TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe bi ahwe amansane winyano baby ya Kumawood TV amansane yena yedi Kumawood TV amansane yena yedi En yaro ahodo ben e na agi ni padua no aboso yare bi ti se eni yare akoma yare wadumu ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo Tahwid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Catherine Clinic di amawo Madam Catherine Clinic enam homeopathy naturopathy subetu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Catherine tonic aba adwaman so eboa siesie ni padua no ne titiw e de ma emma wonoma wo fichiko ensisi so yie sa wono Madam Catherine tonic eboa e ma woni padua no enyini yie na aboa ma wo fichiko so aye kama ye won fidie wa waso a ye de aba adwaman so a ye de hwehwe di padua ni mu eyi yaro ahodo ahintanyi nyina edi Catherine Clinic e wo Kumase Asante Mantembu adi ne wo Madam Catherine Clinic yare nyina last stop FD ya hwehwe sei dwade ka to yi mu agye atum se eye Kumawood TV aba amansane yena yedi Kumawood TV aba amansane yena yedi Sini papa be na upe bi ahwe amansane winyano baby ya Kumawood TV amansane yena yedi Kumawood TV amansane yena yedi
Anyarwa wodo ben na agi nipadua no aboso yare bi te se eni yare akoma yare wadum ato wontimi ndidi oba ne barima wontimi nwo me kanfo Tahrid Naturopathic Clinic adodo na efreye Madam Katri Clinic di amawo Madam Katri Clinic enam homeopathy naturopathy so betu yare nyina efri ho ye ne kofa bae de Madam Katri tonic aba adwaman so eboa siesie nipadua no ne titiw e de ma emma wonoma won fichiko ensisi so yie sa wono Madam Katri